odofo si trase na me no mompai onyame a ufitite na udaso ye nyame enuonyam aseda ni ayeye ene yedema wonne anopai so awrade a utiwe gwamu Brian ba mu besiesie ye manimdie besiesie ye mani a opesa ye sara na besiesie watiefo na di nyina wie pa ya mehye wani onyam da wase doba Yesu Kristo di mu na mebo mpai amen. Enne di onyame di amame no matu din say what hope is there for prostitutes. Adwaman for obi a osi tutu osi basi ti eni da so ben ene wo ho ma sa nipa yi ono nso so nkwaje no oka ho ana amen. Edu ba bia ya tatete ensema ya rahu bebre fa sa tutu foi anase prostitutes ya tefa mo na ya na edu ba bia na asefem na koya bebre wa manu aduane a omu bedie nti na edu omu akowura sa tutu sie mu kane no na nka ukọ ba bia yesi aye tutu lai wu se matete mami kudimi but enenu yenu ne sa enenu wo mo hyehyɛ ntare boni ntare tenti wo mo na momro no so wo mo gina kona mo nam street so bebre butaye eye aduane a obedie ebi nso mpese oni obebre obeye adwuma bre enti onyame amane koko ase coffee en water oni mpese ode ne nsa beye adwuma ebi nso nam awarija yeso broken home ne maame ne papa gya yaware wanya hwefuo bi wanya boafuo bi enti wakodru saa enianyan die mu ebi nso de hwehwe japade so obegya ne ho cham na nipa kasa esebasi eye obenten eno edi bi numa kodru saa de ebi nso so ahohiahia ne ahokyere a onimu de sese wo yenti osusu se eno ene the only source abetuma na trase nti eno no wode aye na didibia ebi ne maame ewu single parent wanti maame no kwantimi ensom waje ni nsem ebi nso maame ewu wanya somfo de na ko wie saa ene anya die mu ebi nso so de one anigye nti ena ode aye saa de no na odofo se rizia mekeka yen ene de mantimi anka ebi ade wako wura saa ene anya die mu a enkachi ene da so ho na hunu se onyankopon a oye eniema nyina no obetumi agyo se ukowura saa tibia mu a na wapepa onyankopon su a ewo wumu no a ohumi gu wumu se be ye okrata asefo ni suba nsu ewo mu no se ukowura adwaman semya na tutu sie mu a na wapepa onyankopon afi wo kram ndi eyade a nyame mu no eye very serious nanso wo kra na ti mu no esombo sinsi kokko esombo sin niema wo hwehwe no esombo sin aduane na me ka cho se Yesu Kristo o se me ba ntemo na me kura makatua na me de bebro bibiara se de ninyuma te nyankopon mu no wutimi mfa niema me bobo so yi ene de mantimi anka ensi wani so se aninti ana me yesa niema we sei na nyankopon mu de sa excuse no eni ho ahokyere ewo ho niema makeka nyina eye niema esie na so se ebitu a odofo a utie me ma wani na ho ene wiase no eye adwadi bia ye didwa na obronsam ede sa niema anigye ahonyade efie adan cars ode sa niema no esesa ode adofo ekra ode sesa nipa kra enti ene wiase na yewo mu no ade a obronsam de agudwa so a eton eye nipa kra wo ton nipa kra ena ode bia gye adwamamo
odi bi age eniema ebebre na yehwe adisam ma no etie yedu nwotwe ninyi mu eye nkono na through 14 ose na asase so ahemfo wone ombo adwaman na wodi temu no se wohunu ne hye ewisi a wobesu no na wabobo ne ho abubuo wose bibi baba wo mo mema wo mo struggle wonam fofo unu wo mo bo adwaman no wose wo behunu wo hye wo wie baba na se wo mo hunu wo wie ya na wo bedi abobo wo mo hwede ato a wo mo bedi wo ho abobo na ni anyanye no suro nti wo begina akiri akase due krokase Babylon kura eyeden efrise don hwere baako emuna watemuo aba enti o watemuo kase wo Nyankopon anim sa wode wo brasi ho se tutu na ubesi wode wo nipadua beto wo kra pipa Nyankopon afirumu na wode abo adwaman a ose wawi e beba wode kenkan to aso akosi 14 ho na obehu se adwai nipa akra ena ye ton wo mu enti odofo a wutie me se situation bi ade wakoduru sampempenso ya ene wo Yesu din mu sesa wadwene obronsam ade adefe awie nipa bebre menu no ma titro wawie bebre edo mawura sa akwanum obi nso kra adwene se me yesa kosi se menya obema obetimi aboa me na maware no sa akwan entimi mwawo na sa wonam sa akwan so ware a hunu se atemu obi wo homa na ware no na wie ya no ensem bebre ohaw ani amani hunu eti kai se bibia obe no asasi so no obebu hu akonta na awerho kese enso ewo wanim na wonu se obo sa abra no a ewo ho adakro Nyankopon ba wo besrawo oba komanum na wa onwule timi ho wo se wadu sa pempenso no onyame otunya de nyina ye no oba wo kokko oba wo nkaye eti odofo se wakosa atibia ma enkachi sachira wadwen na Onyankopon ebe hyew edimonyam ebi sha ase anketenkete na abeye kakra me pedan me padwuma me pekunansa me pa akonyansa me pe weyansa wani baba ho so no na obronsam chechero na ode wahya ne nkoaso mu na obronsam so de oni ehumobro eti enne sen wachi ntempa ansana dabone ama wose na wana no mbombo adwaman edisa edwa no wose wo behu na ombeka to se due to wani hwe obro no so to wani hwe ukrom wo mo amde tutu siesi wo mani so hwe awie wo mo san sen na o ma wie yate ubehu no bi na wahyetum no wahedam sa bra no ena ye ne sa enti ene se kwan bi so wakowura tutu siema minua mekasa kire wo Yesu mu ne se sesa wadwen na obia otoni nipadua ema adwamammo no sa nipa no ose ne kra atini mu enti kra Onyankopon de atena mu wose wabo ne wahome so ne nipa seso de ama wo no odofo mesraw hwe na waanya ne basabasa enti se ahuhiahia Bible ka ahuhiahia wasam na ahuhiahia enye excuse emma bone se ahokyere ba me hokyere me nti me di mabra boso ma tutusie Onyankopon ye nyame a otumi ade nyina ye obi nso kura wa asafun okọ school okọ asore ofra ne ho so ye kristoni nanso odi tutu yes ne sadia be ya kwase da bia obetimi asesa no ho na wahye ntare a ne bu eden na wa dresse na nipa kasa simasidi otimi dresse o
sa wo asafo bi na de sa beye si wani so na wo ya hu se wo kra de wo de ne ehu efi se wo de ne ye fra ne se amumuyo wonim osofo aka wate ana nso ewiase ani gidie nti wo de sa abrabo na si wani so wo bo hweye na obi a woyɛ amumuye bia no sunsanso de akire yɛhwɛ Daniel kwa ho kyerem koduru se esase ade no tu jata amnam oni jata ekodame yɛ hwe no nanso Daniel ampuni Nyankopɔn aho kyerɛ bɛn na aba wo so nti ama wo pu Nyankopɔn Shadrach Meshach Abednego yɛde omu guojam so mo nkoto nsɔre ohoni nanso so wɔn ka wɔn gifo bi papa bi ɔwɔ wɔn no ɔbɔ wɔn nwene wɔn na wiase ya ne dia na nye wɔn dia no wɔn ka no ka sɛ yɛn koto nsɔre ohoni da na no Paul nso so ka asɛm bi wɔsi na me Paul ɛdeɛ na bɛtete mi ne Kristo ntam wɔtaa ɛkɔm ɛdagya amaninya ɔdɔfo a wotie me adan na ahokyerɛ ahohiahia kakra wama saa ahohiahia adi wo so a kodu saa mpɛmpɛnso yi a wotɔ wo nipadua pɛ sika ne ahonya ene woni Daniel ntu anamɔ woni Shadrach Meshach ntu anamɔ woni Paul ntu anamɔ Mary Magdalene ɔkɔ saa mpɛmpɛnso mu na wohyia barima Yesu Kristo na bra wohyia no odani nani ekyire wiase na osakira anadwen enti ene sakira wadwen hunu se obema bia oni Yesu Kristo obehwie ni mogya aguma abonefo na owu deje adebonyefo kai sa obarima yi kai no se oso kai no se odo kai no se onto wontwene na kai se wahye yembo se obi biara oba ne nche no onto ne ntwene yehwe John 6:37 osi de agya no de ma me nyina beba me nchen na de oba me nchen no mento no ntwene da. Oh, praise God. Enti ene se bra wuti asemi se akawa kuma se obasoda fi tibia wo mu na ene konkoto dwanim na bompaye na kai sa abohye kai se John 6:37 no wa hye obo se de oba ne nche bia no onto no ntwene na se no beda wani abasefo ade nchanya onto wo ntwene obefa aye ne dia na odo bato ne kukum na ne pa ode ma ne ma no ode be ma wo na daachi ensoso no obra nya kwada awani papa wa asasi so eti giboshe ni di sa wogi ne boshe ni di kaka na ode wakoma nyina di akira bari ma Yesu Kristo obema wa hunu na ni monyam sania otie se obama adebonyefo na wa ama atrene efo na sama waka nyina ewom eti bra ubegie di no pe kwa ojo na odo eka ne ma ho ojo na ohyewa ni monyam eti odofo a wutie me ne se wadu sampempanso yi na se ene asem nti opese osakira wadwen a Yesu Kristo atrene nsam na ofrew na sa wodi wakoma nyina bema no a wonso obekai wo na obone a waye no onkai biem. Oh, praise God. Aha ne ma papa we manije no o se be bone dodo no onkai biem wo moja subura mu no eno hohoro obone nyina na onkai biem. Enti yehwe Psalm 119 verse 45 for Israel nyum ohane dunkron ne yimu ye aduanan num no o se na menante tetretemu na medi wensiesie echi. Oh, hallelujah. Enti erade
edo betra ne ntetretemu na obesiesie na won so wabeka na dansefo ene ahemfo ne wana wobom ene Awurade nante no edimu amen. Afei sa adwuma we no etese progwa odi kobo dan ho ato wonema ana watie wo system bi hosu ni yatu ba ko pehye ma enye yie sa pa na adwamamo no se tutu siete eti emema binum so do mo asi ho a wo mo de o mo ye ne se wo mo boa sa adwuma yi ema ne koso so be ma wo so oboa sa adwuma yi a wo do ho ahye nkwaso nkasiem eti wo so yi ho firi mu Yesu Kristo owa na waya krado emra bi oba kurafo bi one ne ba na omunye ni daso ya bebu sa ho sadie na obedie onyame behwe ho sa wo sa kire wadwen na sa oba yi onyankopon ehwe no onam odifo Elijah so ehwe oba yi na ne more kodo ene ne wo ansada onya aduane die onyame ahye ye bo bebre osimiri nyaaw na mere mpaw se no be nanti Awurade bo hye no ma Awurade ebe hyewen munyam oya pam kurafo okantama o mani fi ho na wonso bo hya wa hya wo se so pa ne nchen a obe hyewen munyam na onkai de waye na obejo no obejo ampara na wahyewen munyam sana wasiesi wakoma sa uni onyame betura na mawa ene fa sato wakoma so ba bia wo biara na me no mompaye na ka de mi ka di wachi edi machi onyame a wotumi ade nyina ye Awurade me da wase sana unam afuna so ayi mi mrato edi akire me na wakire me hokwantre ne na wamfa nipa ewo mu anka me enne me mpa ibo ne se Awurade gemekra ka wunwanko no mama hode amatimi de honam so yimi pe na fa opa no mame na me pe yowuo opa na ye dan kwane asomdie mame nante opem ma ho konkro hode mfo no emedi mikai emhyameden na matimi agina ene wato nsa adidi beda wasinya metumfo se waje wo ma na wahye wan munyam onyame ya pamkrafo na kai ne bohye no so obi piara oba ne nche no onto no ntwene na wonso onto ntwene sa woni obai oba kurafo yi ejina gidie kromu se de obai gina gidie mu na ode na duade aka one ne ba ebedie wuo ema onyame nipa yi na onyankopon je no ma ena wonso onyame bejo said the situation no tie bia sutrase na me no mompaye onyame a woye nyame ene de odema me manfa nka me wo ma me de abre won me mpaye bone se obi a watoba ha bibinti wagina sa wagogura sa adwumadie mu Awurade yinifra nyandie mu na ka ne ho na sa kire bi pie wani onyam na sa oto safra ma hotefo a wono so anya yiraba na watimi ni wabom adide ebra eni awie we de me mpaye bo odoba Yesu Kristo dimu